the church will be bia and what did see what you are saying will be a win and yasam katwa Sunday I would out to say yes no because I'm called when I sit down we are on your winning na a magic papa the young cran share near basso body at my boy as a branch Emma will be answered kunye cran shares or no so quite a branch no on finding yamasom in Yagro na and the already the Akuma Ponce at a bano or say shall we need pediano sui shall we need pediano sui one was a Unyango for a friend in Yansabuaqua the way who Obo we are singing out to her and what you just share to our country be a patch Act 1730 Acts chapter 17 verses number 26 number Acts 17 verses number 26 was na nipa amanyina efiri nipa baakum atena asase so Muntio Unyango many page in every nipa baakum and not a petty assassin also no ahyehyɛ emra hodo ene won tena bia hye ato hɔ ama wo no ahyehyɛ emra hodo na obi atra bia hye eti Ghana Nigeria Burkina Faso America Belgium Canada Italy obi a wo border eti Onyankopɔn ni hu yehu papa ana soronso ni na aye ne dia yes ana no bo awia ana obo esum wa eti awoba ahuhuroba ni nyina nyame na ayo enso country bi wo a obekọ no awo ho ba bi ho so na woni ho tienie pa awo no be bakra na eba ho ne mrem ani ba bi ho so snow no kra tot se de ebo so nso pa na eto no what yes enti country bia wo de nyame ye nipa du gu wo se de honam dua no ene weda no beje yes what yes enti obroni ne kola no eni obibi ni kola sun ensonson ye de ewom obroni trimi and no be treatment difference that a woman. Enti Onyankopon nanim de oye ya obi obroni obi obibini. And so nipadua na ase hwe so de tsa de nyame aya no. And nipa ntime nya ne sa. And makeups. No oye ni osesa ne ho. No o tron o drondron ho tattoo. Just o hwe ne ma bia koso a. Ahomete. Bo wure kra nyame aboma oba se ne bo wure no. O si nyame de ni so. Obi fa blade no awre na ni ntonwa to agu no afa pensa to na de nyame de ne ye fokema no no akondem nyame de no aye ne de obi kwa ni so atete ya ni so atete ya bibi beto ani a ukate wani na akoba no obi adwan ni ato aso se nyame de ne etia ense se nipa behunu nyansa akra chi Nyankopon no obo na de no etia pase ya sane apo me ye kire obi ase wa wafu nyame wo nipadua ho no esa wo ya correction say won sanya sa de nbiem na obesesa tienie pa se nyame wo pa dwen sakra no kasem na ye hwa okwan nyame fa so ye wo nipa tienie pa o na me che say wo wa committee hu bia no wati se mu na po ho wa wure wanu ani achi wa ye jere wa ye peme wa hye hye obo wure se wa drondron hu jata sebo ani ade Says would nim dia wo ye dia and me ka we say a dance abo nipa be ka ne nsagu ne bo yes entu penchera no penchera be boa wo ama wo kra be nya nkwa tienie pa enti according to key test we me si tie key test na de mi nya ka because ene na me obi ye hu de enti obi be wi asese key test Genesis 2:7 say yi na di mam Genesis chapter 2 verse 7 was in Awurade Nyankopon the form dot yen onipa tio Onyankopon de form dote ana ode nyine onipa na ohu enkwa home egu ne hwene mu ana ohu nkwa home egu onipa ne hwene mu na onipa ye ana onipa be okrati asefo ti ayo eto nyame wa nwini nipa wa nwini wa abode nyina wa abo even kro obo abode nyina wi ansa na obe nipa so no person hand over the many nipa nti o sheda ye ewura mu aduane ne ne nyina ansa na da to so nsia no obebo onipa ana owie na abode no ye hand over the man. Now, according to Genesis 1:31, obeka se bitie. Genesis 1 verse 31. Na Onyankopon ehunu nia oyeye nyina. Eto Onyankopon hunu nia ma oyeye nyina. Na hwe. Eye papa. Akwasi broni beka no good. Na eye papa. Na ade sign. Enti ade ba sign. Na ade chen. Na ade chen. Eda eto ensia ene no. Eto so ensia no nyame abona bode nyina awie. Yes. Abona bode nyina awie. Yeah. Wacha se eto Onyankopon hu se de oyeye nyina ye good. Eye papa. Eto nipa body eye papa. Yeah. Utrimi eye papa. Obroni dia eye papa.
bibia wo ye ohun bia no onyame ye woni pa ho bia no e good Yes. na de ne nipa kere nyi Nyankopon entina Paul ebeka asem kire 1 Corinthians 3:16 1 Corinthians chapter 3 verse 16. Was a bonny away tia Nyankopon by a bonny cassie. so ye boni tie Nyankopon a tie Nyankopon ma no ye boni tie nyame ma e boni kase pa na tie Was a moon say moya Nyankopon asori dine. enti maame papa brother sister dada enti wura na afi ho ana menka aw enti unim obroni Nyankopon say don't you know Yeah. enti unim so ye Nyankopon asonda Na Nyankopon hum etimumu. unim say nyame bo wo no all the dot anyu no home ne mfra magu mu Se obi say Nyankopon asori dine a. to Nyankopon asonda ni pedua no sa wo say na Say no Nyankopon be say no. enti wa hwɛ de wa ye woni pedua ya nyame o ma ye o dai Beseo. wa hwɛ de wa ye woni pedua wo say nyame asonda nyame be say o enti say de wa ye woni pedua yi wo pese nyame moa wa na won say o tienie pa Was so obi say Nyankopon so asori be say dine a. Nyankopon asonda na Say no Nyankopon be say no. Nyankopon be say o If you say Nyankopon asori dine ho te. say Nyankopon asori dan no obo no collect ya ehun te Na ene mwara. na enu ne wankasa Yeah. ene wankasa ene mi amikasa Yeah. asonda no ene wankasa ene mi ankasa what you say na den na mpacho ye oni pedua ho basa oni pedua wo ye ho basa ohinu mu to kwagura ho me fa hoyi o na atwe dot wi sie fa sabi abo akusie kura abo ni ja no adwane kusie kura abo ni ja to no pie ni bom se wi sie na ahomete oni pass no me da matwe wi sie amna kom yam ma se pu afra hwenu mu dia bo life na mu dia yikache bia kwa chichiri wi no wahye Beswa. oni pedua no se ne nyame be se o Yeah. tenia pa anti Paul ka asem 1 Corinthians 6:20 tie 1 Corinthians 6 verse 20. What's na otom aboden? Nyankopon se menka je so obo no bre otowo aboden o value Yeah. onyame to obi aboden Enti mun hye Nyankopon animonyam mu nipadua mu. enti yenche nyame animonyam ohi Nipadua nipadua no mu nipadua no ne yedi hye nyame animonyam Yeah. na wodi nipadua yi wadron wasebo no wadron jata no wadron scorpion edi ato hoin edi wo hye nyame animonyam anase ukogira bonsem afa edi yenche nyame animonyam ye nipadua mu tio asi Nifa twan. yenche nyame animonyam Oh, ye wo nipadua mu Yeah. okay si yenche nyame animonyam wo nipadua mu a ade no nyame abo nipa tin ne nipa sesa na adwen Osangabo 7:29 o say Ecclesiastes chapter 7 verse 29 no. Was a hwe. Solomon so se hwe Yenko ena me hunu say wenkwa na watrase adwuna kwa kire hunu se Onyankopon ye onipa ten. Onyankopon bo nipa tin Na wana ohwehwe trimadwene bebre. onipa na te wa na ni tirimu adwan ne bebre Yeah. ana me yemtiri so broni ankeye me kola na ye black do ma di samina be wuro me ho mani so atete di etia madwan ne mani ntonwi de se de nyame ye ne de ka se ba mani ha kakra ndi madwan ne ma to aso ma wuro nyame de no no di blade awure no di pansa to aburu nyame de na ko wura na sum Hey. eti nipa ye we nyina office wo ye no afa ne ho adi na ne ho ye so wo pese nyame mesel eti tie de nyame kan ye pa wo se Was yenko na me hunu say Solomon si we nkwa na hunu se Onyankopon ye onipa ten. Onyankopon ye onipa tin Na wana ohwehwe trimadwene bebre. onipa na te wa ne timu adwan ye bebre no hwe timu adwan bebre Yeah. adenti na se ba no sa adenti ento Sagafo 5:6 no se Ecclesiastes 5 verse 6. What's Emma wano kwan? enti maame papa brati sister tio wano na tua okra se ma wano no chance ma wano kwan Emma wo honam enkwaye bone. na ma wo honam dua no so nkwaye boni ntie nyame Na enka no bofo anim say. na last week aso bofo nse kan wa wanko je omani man kase Eyamfomso. wo sra wo wafum nti omo mfa nchaw Adenti Nyankopon bu emfu wo ne. yakopon se so ya honam dua no sa na ohun na wo kasa ana wo ne bompa ya tra wo kama asema kire na ne bu afu one ne ja ma voice Yeah. na ne bu afu voice no Adenti Nyankopon bu emfu wo ne. ade yakopon bu mfo ne Na wonsa wonsa no adwuma. onsa onsa no adwuma na sa brabo nipa boya yesu a enkoyie nipa tete edi awreko se ka wo bobra nya yie sa na je sa woni padua no wa ne sa no Yeah. ana wo sufra nya bia wontie ote woni ana ne bu afu Yes. apa wonsa no adwuma nyina wa destroy no Yeah. o se no Yes. adentra sanka sister wa dwuma ya sharp a misinka makeups nka bejai Yes. wo bawra ne de tia no praso Yeah.
When you go to cry, now see baby the eyebrow. What to me, Eddie baby drawn and Nico Abawa, Ababasia to me to be called down my doctor, the baby drawn and Nico so. Then I said, you know, when that's a charming for chanting. A brandy who pop and near Chichanana or dead Dutch branches are not charming. Hey, if yes, I couldn't say. And to offer to you about and Romans 12:1, Paul Becassa. Romans chapter 12 verse 1. Was it as a send Yankopon I am ye am I yet a son as I saw before Yankopon asem. Then Yankopon Banawa, na yemu. A bab wow motima, the best on Yankoponi. Ain't ye yanum? And to me, Yautime. Bijan Yankopon Bobro me to say. Bijan Yankopon Mobro Hunso. And I'm dear foot to Mammy Yamranti, Maba one cockran, Merwani, Mesruani, or Pia or Tiasa, as you say. Monfa Munipediansi was up for dear Tiasie. Monfa Munipediansi, Nipedian first was up for dear Tiasie. Ah, a yakron, a yakron. I saw Yankoponi. And Yankopon who and any bed, a best so, ah, Besson Yamiani. I am a Yamasuma, Juni woman. When Yamasum Papa, a Juni woman. Namon Yam who say Yasi. Shan one who say Yasi for no. Nemo Monfa, a Junimu for Freya Sachram. Fagim for Freya Fasachra. Namaso de Onyakopon pa, eh? Now what's so the Yankopon pay, no? Not a swing, no, swing, Naya Peno, Naya Pen, Maswashi. What in Maswashi? Yeah, one was a Yamasuma Basman, a dear free mobile. Yeah, what has seen Yamia, who said in Subaya de yes. That didn't Yankopaya de Nampasa Mudaniani, eh? Isaiah 43:13. Isaiah 43, verse 13. What's in a minute on Yankopon? O Yankopon, so many Yankopon. A free and then so many no. A free and so on society. Na obiara ni ho a oyifiri me nsam obiara no obetumi agye bibia firi Nyankopon nsam o na me hwa ade a Nyankopon ya ade a hwan na obedane ani hwan na bedane ani obiara ni ho sister nti nipadua wadane ani hey utiri wadane ani hey and na enipa wasam mo de pon onyame ya ade a hwan na bedane ani hwan na be change no hwan na be sesa no ana ade wanti nyame asinti akwase sa utiri wasesa wanu kokko wanu kola tuntum no umpe na odi paint akoka ana abawro wa hye no grankran na abedan krasi niama ayo enti asam kase pa na nipa te hu na nyame adua wa ye wadane ani ana Leviticus 19:28 uda twade Leviticus chapter 19 verse 28 wase mo motabotam ho emawufuo onyankopon se ohunam dua no twa no amfa bibia motabota nipadua no ho anya so wufuo amawufuo na munkunche mu ho atwere bia kana wo no wantworo ntwere bia wo nipadua no ho enkurukyere wo atwere bia wate ya kana wantworo ho ntwere bia me se menkanche wase enkurukyere wo ntwere bia ada na mpatwa drondron ho nipadua no ada na wa penti nipadua no wa ye ho basasa tattoo edu ye wanu wo ya tattoo no wafa ho adi debi obo wa se nipadua no nti de wa manse nyame so besa yes Yaman subasel. Yeah. Edimu da msi obi ya de bonyani no aye ya. Enkese nyame na ehira no. So bonsam su hira. No bonsam ogigi wa ose wa no asama osika. No de be yu onkwa na firi mu. Na say dan kwa wonsa be kapa no. E be ya di ama wo. What you say enti Nyankopon pese nipa fa na kwa so. Yes. Edi ka Romans chapter 9 verse 19. Paul be kase miteni Romans 9:19. Bebacho Romans 9 verse 19. Onyomfo ene dote. Afei onyame chere ni suban no ame nipa hu ni position ose onyumfo ene dote onyankopon kites no ose ode dote anwini nipa no hu me nkwa hu me gu ni hwinum onipa be ya okra chasefo meboa ene ose onyumfo ene dote edi dote ni nipa no ana onyumfo no nso ni nyankopon no hu me gu mu no etu onyumfo ni dote afa yentie de oka wose na afa obeka kire me say eti wa wutie nyamsem ubaka che Nyankopon se aden e na woda so enunu onipa aden no Nyankopon nunu nipa no aye ne sade ope na hwan na one ne pa ope no edi asie hwan no ni Nyankopon pe abetim ni Nyankopon edi asie eni onipa hwan ne wa wutiechie Nyankopon asema no onipa wuchiem sabere hwan ne aye ka nyamsem aso onya na asem na yenya de yepe hwan ne bet na stop nyamsem hwan ne bet na tue nyame asema no anwene ebese onyomfo se nti anwene nyame anwene Obetima ka che nyame na onyo ne se adenti ana wo yo me se ade Nyankopon wo ye me tuntum ade na ye me kwala se ade wo mama nya se broni ade no broni nso betima ka se ade no Nyankopon so mama nya se bibini ade ne ye pre ya ho gidi tie de wo ka do wo se adenti na wo yo me se adenti na wo ye me sa ogukunyumfo eni do tie tutumi se etu obi anyu no kukuo
yɛde dɔte anwene no yeah de ɔnwe onipa ɔnwene kuko oni dɔte no so tumi sɛ wɔde dɔte koro no ra anwene kuko baako ɛma ne nya anidie wɔde dɔte baako no abanwene kuko baako ma anya anidie a ɛbɛyɛ fɛ na ɔnwene foforɔ nso ani anidie no kuku nyumfo no anwene kuko baako ɛno nso anya anidie yeah enti ɔntimi nyɛ obetimi enti hwan ne bɔ broni onyankopɔn hwan ne bɔ bibini onyankopɔn na sasa na tie dia no Nyankopɔn ɛyɛ saa die ya na nipa so ɔnte ase a na Nyankopɔn asamba uni nyame twema nso ana yeah ana uni nyame ko ntɔkwa enti Isaiah ɛbɛka sɛ mi wɔ Isaiah 64:8 tie Isaiah chapter 64 verse 8 was na afa ewurade tie onyame ɛka sɛm bi na saa sɛm wo de nka ba bi a wotibi a wobɛtumi aka bi adi Bible reader na chi a anka nyame kura te so anka na ni beje enti Bible reader ne ka di na chi na tie yɛn ka sɛm nkyerɛ tie na afa ewurade na afa ewurade yɛn agya ene wo yɛn agya no yɛn de dɔteɛ ene yɛn dɔteɛ ne yɛn na wo ene yɛn nwomfoɔ na ne yɛn nwomfoɔ na wo nsa no adwuma ene yɛn nyinaa na wo nsa no adwuma ne yɛn nyinaa amen amen me pacha wo a wo tie me wo ka bi de na wo te asɛm no sɛ Nyankopɔn nsa no adwuma ne yɛn nyinaa de a na afa de ne yɛyɛ ho saa ne yɛn nyame ɛtwema nso ne yɛn nyame pɛprɛ ha tie ne yɛ pa o Isaiah ɔse wɔse na afa ewurade na afa ewurade yɛn agya ene wo yɛn agya no yɛn de dɔteɛ ene yɛn nipa yɛ dɔteɛ na wo ene yɛn nwomfoɔ Onyankopɔn ne yɛn nwomfoɔ na wo nsa no adwuma na ne nsa no adwuma ene yɛn nyinaa amen amen nti hwan ne nyame yɛ deɛ ɔbɛda ne ani obi ani hɔ ɛna woda ne ani ɛna wosisi ne mɛtra ase Isaiah 29:16 wɔse dɛ Isaiah 29:16 wɔse mu sisi ɛnɔma tiri ase na afa de ne nyame ama wagyina wanwene wa ma wagyina na afa wopɛ sɛ wosi nyame nneɛma a wayɛ no wosi ne tiri ase wobu ɔnwomfoɔ sɛ dɔteɛ ɛna de ɔnwomfoɔ no ɔnwe yɛn no yɛnyɛ bu Nyankopɔn sɛ ɔno mmom no yɛne yɛnwene no o kyerɛ sɛ tie o woba kyɛ sɛ wobu Nyankopɔn sɛ ɔno no ɔnwomfoɔ no ɔnwe wo no ɔno mmom yɛ dɔteɛ na ayɔdeɛ aka akyerɛ ne yɔfoɔ sɛ ɛna ayɔdeɛ nyame ayɛ ɔno woka kyerɛ wo yɛfoɔ no ɔyɛ wo ne sɛ ɛnyɛ ɔno ɛna ɔyɛ ɔme ɛnyɛ nyame na ɛyɛ o ana anwoneɛ aka akyerɛ ne nwomfoɔ sɛ ɛti anweneɛ woka kyerɛ wo nwomfoɔ no ɔnwe wo ne sɛ w'anim de nyame nim adwuma ei ɛti wada ne nyame ade n'ani ei wada ne ani wa wo kɔla wasesa no wa no wasesa no kɔla ei wotiri wasesa no ayo kyɛ sɛ ei bɔwura nso wasesa no ɛdi sɛ wakyɛ nyi wo bibia nyame ayɛ mistake nko a are you sure ɛne sɛ saa na teɛ deɛ a ɛne nyame ka sɛm akyerɛ obiara wɔ Isaiah 45:9-12 tie Isaiah chapter 45 verse 9 wɔse ewurade nko ene onyankopɔn awurade nko a baakofoɔ no ɔne ne Nyankopɔn ɔyɛ obiara o tie ne ye awurade nko ne Nyankopɔn deɛ ɔne ne nwomfoɔ ham eti wo sɛ sɛ woni nyame a wɔnwene wo no ham tie sister tie brother tie kasa kyerɛ wo yere yeah maame kasa kyerɛ wo yere ukuru yɛ deɛ nya kasa kyerɛ no yes hwɛ no mamfiri nyame a onipa ka ne nsa gu ne bu a ɔkra ne baabi akɔgya ne ehu yeah sɛ woankɔ nyame nkyɛ na kɔbɔ nsam nkyɛ ho bɛkyerɛ wo yeah nti saa berɛ meti a me ho te fifiri ɛnya biribia o na sɛdeɛ nka me so mɛyɛ asama gye sika yes bɛɛ sɛ woma nipa ne ho ne left and right na Yeah. ɔyi sika wɔ n'akoma mu a wɔhu sɛ wɔyɛ nyame nipa nti meboa ne mɛmanya nyame nsɛm nhyira yes ɔde sɛ enti ɔse deɛ ɔne ne nwomfoɔ ham wo a wo ne deɛ ɔnwene wo ne ham wo a wo ne Nyankopɔn ham Ɛfam- ɔde ɔde ne nwomfoɔ ham ɛfam nkyɛmfrɛ mu frɛ mu nkyɛmfrɛ mu kyɛmfrɛ no onwie ɔnnue tie wo a wo ne nyame ham sɛdeɛ ɔyɛɛ wɔ no sɛdeɛ apotɔwewa bi obi nwene na wanwene onipa de n'adwene anwene na ɔno agye n'anwene ne no ato mu no na wode ɔse wonte aseɛ no wɔse sa wonte aseɛ deɛ ayɛ dɛ due die dɔteboa ɛka kyerɛ ne nwomfoɔ sɛ dɔteboɔ nyame anwene wo no woka kyerɛ duame na ɔnwene wo no sɛ woreyɛ deɛn nyame deɛ no ayɛ me anaa w'adwuma no ɛnni nsa de nyame adwuma no mistake aba ho nti ne wo nsa no wanyɛ ne yie ohwe wanyɛ ne yie nti wobɛkɔ ɛnɛ koraa deɛ binom tumi kɔda hospital na doctor atwitwatwitwa no ne nufo no wayɛ ma operation na wɔde fom ahyɛ nufo no mu na wase ame apam na ɔnam nyina fom hyɛ ne nufo mu ɛmɛma nso berɛ o na wɔyɛ hyɛ w'anom na nso mmɔkɔ wo so woanya nufo papa nufo a fom hyɛ mu tiɛ wɔsɛ dɔteboa ka kyerɛ ne nwomfoɔ sɛ dɔteboa ka kyerɛ ne nwomfoɔ sɛ woreyɛ deɛn nyame deɛ no wayɛ me anaa w'adwuma no ɛnni nsa w'adwuma no wayɛ mistake nti ɛni nsa deɛ ɔka kyerɛ agya sɛ
Wow, catch a jassa. A day and a way. A dear now way. And now Oba say. And now catch or basse. A day and now Chimoyano. The Ocasano. Wow, Cassan. 1 year. Dio Titi. Unyame wanya morning. Debbie. It was so kono biawa. Bisanza mame and our dada. Ooh, bana bema. Yeah. And go bisanza o dear. Oh, dear say. Oh, tapoli. Oh, double. Oh, wapatoya. What would say yes, Debbie. What I say? It don't yame the money. Debbie. It was so kono biawa. Bisanza say. A dear now way. Also a dear now chimoy. Also cassa dear. Say a ruddy. Said they ready. Is a crunkunino. Is a crungrino. And then no phone is And any. young for sin. And Yama Ebebano. Was there never be a bebano? Mumbisame. Bisano. Montame dear menu, our mamma. I mean, I'm so bad. And to Munchan one yan on the mount. And then San Wajuma one year. Mena me your assassin. On no boss assassin. Mena me bought a On sunipa. no boss sunipa. Me and a mensa etre or surum. On no sounding in Satra's room. Na me share asafumuni I know na. she was a funama. Yeah. And to a say, Minkan just say, be a cow one year. Bisano no one can say that. On your mouth. I don't know, pay a young woman, sir. Huh? And to 1 year for papa. What's a son them? But sister in the left and right. Or soften and cancer. Soften and manner when a mistake away. It is a soften to some cry. Yes, your dog. Yam some the one yakum and fabo the shisha and fire near Chura. Hey, software. It was of your money. And then I some down. Papa. Asam kasia pa da ho. It is say na Yesu kwa no shankom na sadi ya bowra so dem Matthew 24:15. Matthew 24 verse 15. Achiwade a ebo man no. Achiwade ebo man. Enti se mo hu achiwade a ebo man no. Tio, o si achiwade ebo man no. Ye hu achiwade ebo man no. A odifo dan ye kan no se egina konkron bia ho no. A odifo dan ye kan ho asem se. Se dem na ko gina kronkron bia ho no a. Die ore kenkan. O kan babo no. Manon tiase. Sa tiase. Yeah. It say to ani chwa so dem o. Se dem ke kwaso sai. Se na so dem o ko. E de wa si asi obema nware bema. No oba nware oba. Once America for jatum. Once say one person pass through the whole world. So be anyintum. Yeah. And it says son dem. No so for ko gina o shira bema ni bema ware so. Achiwade aboma ngina he. Kronkron bia. Yeah. No babesi ati semina ro no no ja son dem. Kronkron bia. No babesi ahye no bawre. O gina kronkron bia. O babesi awre de ni achi atoagu. O gina kronkron bia. Babesi akana no koso ready bofrot. O gina kronkron bia. Eti asofo no wai. Asofo no wai. Tie ni pa o mesi asembesi. Onipa there is no anybody can still live in this world until he like. What you say? Nyagupon na do buy automatically. You go there. Yeah. Na be kwa je Nyagupon nim. Yes. The nyame bisa question ho be dey. Obachiro. It's a Job na one tie. Me ba Job chapter 9 verse number 1. Na Job aje so say. Job Jesus say. Ampara. Minim sete sa. Na odasani ebetene Nyankopon anim say. Odasani dia wo ye beda no atene Onyankopon anim. Na se opese one no eyiyi ano a. Se wo kogina tribunal ho na nyame bisa question na pese oni nyame yiyi ano a. Ontumi emua no apemu baako. Ensa mako 1000 questions nyame be bisa no baako kra wutumi nya da. Enya no. Wutumi nya no. Yeah. Na nyame bisa se sister wutumi ni wo ye bibini. Be bo wo say na ye da na ye say a. Ho nko abegina ube bua no say. Ukwala nyasa no nyame ye no. Ade makwa wobro ho ko. Unko akra ukuta 2 colors. Say wanim ko wachitum. Enti unko bisa so free hin na ba ya hin na be asema na beka. So enti nipa nhwe na kwa mu yie papa. Enti achiwade oboma o se gina kronkron bia. Na achiwade oboma na gina kronkron bia o se obi kan. Hwan na kan? Daniel. Tie repeat one. Me ba cho se enti se mu hu achiwade ebo oman no. Se hu achiwade na oboma no. A odifo Daniel kan ne se egina kronkron bia. A odifo Daniel kan se gina kronkron bia ho no a. Die ore kenkan no. O kenkan. Manon tiase. E so he de. What tiase. O so odifo be na kan. Daniel. Any kan Daniel 12:10. Nya asem ko kan ye ko so asonde. Daniel chapter 12 verse 10. Wase wobepo inipa bebre hu ahoa won ho ate won ho. So ate Daniel na hye nkom no. Wase Yesu beba. Inipa bebre be pom ho. To mo pom ho am so mo ate mo ho ahoa mo ho. Na abonefo bedi asemone. Enu na kofa dwaman aye den. Aba no. Nti abonefo be fa se ehunam dua no mo aye ne sa no. Edi asemone. Na abonefo nyina abri hunu ase. Na de akoso no. Ade moyefo nso nti ase da. Na emadwemba ene behunu ase. Demo madwemba de be da. Ebehunu ase. Madwemba no mu nyame ho kronkron ye da. Yo mu adwuma. Eno mu de wiase kɔ no a. O mo se prophecy no. Eyi ma ne bebre. Eyi asofu bebre. Eyi asofu maamefo bebre.
Etu obi oso oye sofo ne yere pa wo hwe said why no mawre why na nim ne kwala ani trimi du kukura moso no di jaso dem ni ma ko kosia awreho na wan na ni abre wan na ejira me Nyankopon wan na me nipa hu mistake waye it was Sankafo 7:13 was say Ecclesiastes 7:13 was hwe Nyankopon ene yeye was mom ye hwe nyame ne yeye wo do bia wo du nyonko hia na ne tewa wo de se de nyame nwene nipa baabi wani kosua wo baabi a ohwensi baabi a wanosi baabi a wosen wo baabi a otachire mada a di nyina hwe wafono na hwe utrimi hwe omoma hwe abodwe na hwe wonsa hwe wonsa tia hwe abati na hwe se de nyame ya se bibi tofom a wo fa wonsa no mu akwa kama wo ya na ya flexible wo san de ato wo ni nyame aye tiai wase hwe Nyankopon ene yeye wase mo menhwe nyame ne yeye wan na obetumi atene de ono achia no wan na betumi atene de nyame achia no obi ani ho nyame chia wo so wan na betumi atene no obi ani ho sister me se wo se wo kwala nyame anye ne ye watumi apolish Matias ye wo bawre wo si nyame anye ne ye pacho wa hye we Matias ye na pacho hwin kakra kanzo betwa ho ayo waso tetreten eno so wo di apaso ana se onwan ebe yi half attraction se ho no so nyame anye ne ye so eti nyame chia na achia wa wan na betumi atene obi ani ho Sankafo 1:14 so say Ecclesiastes chapter 1:14 was me hunu inwuma wo ye no owiase nyina Solomon so hu nyuma nipa ye no owiase nyina na hwe ni nyina ye huhude nyina ye huhude ene dadwene hunu dadwene hunu de achia no wontumi ntene ubeda no atre na de atia kemu no na tika mu a wontumi nkan ubetumi akan menne makoma kasa se Solomon so na akoma kasa se me de ono de hwe mama menyansa aso aye bebre o mani nyansa aso ye bebre nyame mani nyansa aso aye bebre esene wona wodi menim Jerusalem nyina o wodi na nim Jerusalem nyina na makoma ehunu nyansa na akoma hunu nyansa ene nimdia edoso na mede makoma mehwehwe ese mehunu nyansa o de na akoma hwehwe so behunu nyame nyansa na mehunu adamo ene nkwasi asem mehunu adamo nipa ebo ene nkwasi asem nipa ede enti wasase we so na nso mehunu se ye enso eye dadwene hunu o sa udi se ne mena che de bai dadwene hunu na nyansa dodo mu ewo ahaw dodo enti nyansa na wo timu ade ye ho sa no ede how dodo ede ba na de otia nimdie no na wo otia nyame nimdie no otia awreho ubanya awreho bedi awreho akobetsum ewo yam da bia because what free nyame lenum yes wa do abrunsam ye nipa eto do fa wutie me Jeremiah 13:23 okay Jeremiah 13:23 was Ethiopia ni ebetumi asacha na wedie Ethiopia for mo ya blacks and obi just say Ethiopia for mo wedie no o betumi asesa mo wedie na anase osebo ebesacha no honwonwonwon hwabo asebo a wodewuram nyame ya no honwonwonwonwon colors bebre osebo betumi a change ni color ene mo nso betumi aye papa ene wo a wutie me ne anwumre yi wobetumi aye papa mo abone ye akokwa ya traboni mu maboni na yede akokwaye etimebo mu apete sentete o si yantwe obebodi papa te sentete esesum frama edeneko esesum frama deko ye ni wade a ubenya we ni wa wote sabia wade a ubenyani o chefa masusuma ma wo o chefa nyame susu ama wo wade asem ni wade asem ni ebiso owura afrime ebiso wura fi Nyankopon na wode wo ho ato atoro so na wode wo ato atoro so na me nso meyi watade enhye asem abuo wanim entina ma na start pom ho no omo bodaja no obeyi watade enhye asem abuo wanim wo hunu wahohora obi abehu ahora no wachiwa ne ene waware saye achiwade abetoa ne sa obesem krofa ware ene ohunu mu proye wadwama mo tantande no ewura mu nkokuo so ana mahu wachiwa nyame hu oba achiwade kose Jerusalem Ghana for enkosi dabe na hobati bio kosi dabe na hobati awrade ni mu aw asemi mu aw na ma nyina ye na mu adwensesa na wo nipadua ni nyina ye Yesu ba wo kra nyina wo Yesu dim amekase amen